Seusuo, Seusiro, Ada Yesu beba beti bobole bobo. Ye day, ye peyempo papa no obeba. Abefane die wo mu no de akọ. Me sremi papa no maso fofo se. Wobetwa ntro ama wa asole dem ayema na abekọ bo nsam gemu. Wo de ka no kre, ne se nipa miensam po na wo wa asole dem a preach nyame asem pa kire wo mu. Na omo mfa. Na ba wo so nya heaven ni bi akọ. Wo ye sofo na se wo de enipa obenya omo wa asole dem mantuntumi nka no kre nchire YouTube ne wo mana nyame de omo ahya wo nsa na se obetwa ntro a bonsam jem eho na abeda mo pomu mpo nyankopon obaba be yini die afrim enti wo ye sofo try say undi asole ba achi na wonko bonsam jem wo ye sofo try say undi asole ba bi achi enko bonsam jem menhwe asole ma ho bible si eni nipa dodo achi na yenye bone menhwe asole ma ho na enkoda bonsam jem asole ba wo kan obeja enti untumi nka ena ne emfata nko a ena ode ba asole dem wo ne kwolashi nti untumi nka na asem ena de oye wa asole dem wo nyina enye osofo mesi ubetwa ntro ama wa asole dem wo ayema na akobo nsam dem de mesro wo de se nipa miensam po na wo wa asole dem na akoto omo a preach kire omo kanyame asem kire omo di nyame ho adanse kire omo na omo mfa ne sasa ankrofo miensam we kura na mo so ko heaven a ubenya nhila kura chense ebekwa ko basa nipa 1000 gu aso dem wonen so wobekọ bonsam gem mumye ntwe ho firi bonim mayin di nipa dodo achi ne enkonkoye bone mayin asofofo mamundi asole mafo ne emanachi na mo so nkonkoye bone na monkoto jakesi enum esansa mimi tu osisi ese osofo a nyame betie mu a obi ekọ na mehu se wo ye sofo na wanko bi mi hyewa me dwotwede papa me di panyini bia beto nchen dise bia me ko bi ne se manko bi pa na me no hia ya hia osofo oye panyino oye hwan yo medwa otwede because wan ko bi nko ade na se wan bo wan nya ne etene mo trebu a mun ja asole man life mo na mo ka no kore enkyere nyame ma na mo hu se eye de ne eye bi asase we so ye de nyame wo ho no kro mo ntumi nka nchi nti ne eye nyina anye papa sansa wo si asole de mo asasofo be ka no kora che wonka entro ebi wo mo kata so bible wo ko bie baabi wo ko busa so fumpo say quotation bi say na wo hu won kire mu a ontumi nkire woda obebo atela because o kan wo do afford e beko o kan wo do sika beko be so ye sofo na wo asore dem wo nipa 1000 ba begu na 2000 abegu asore dem ho na beko bonsam gemu de ene nka fanyina nkwatire kwa enti se ne wo ko na se nipa miensam po ene ti wo asore dem na se wo preach nyame esam kire mu na mo befa no ma ye jana sede na pede da mana wo sofo no kwa wo yinhira heaven kwa no eye wo de a ne se wa anye sa de we ya nyame ma ene asofo mo so mbekọ bonsam gemu straight no balance enti yesere mo mututu ma kwan yi na mo nkyere ye kwan no na nyankopon so eni nje esanse esi ne wo twa kwan no onim se na chi akya edi se wa wodi na chi na obehu enti ma ba ye mpanifo mo da ya no de empanifo mo tena fie ma enkrawe nanka no ye bu nankanwofo a ye de mo ka ho yesere mo nkyere kwa papa no ye mo ba no mesese nipa 1000 po ne gu aso de ma ka no kora kire mo preach wo mo ka no kora kire wo mo so mo ntena wo mo nkọ oba na ka nipa ko kora si wo aso de mo a preach nyame asem kire nyame so behu se o ka no kora kire no e na wa ntena na opie no koye mentwan tro endi asole manam bi achi na nkọ bonsam gem o ye sofo a toto akwan yie toto na moye na munya se na sofofo no mu binom ewewe nkora no e wa nsole nim beebia be ya gbaje akwankyere be yese enam se emma ne pe enkom hye ne hye nkom nti na musoma yere mo ho na mo hyegum ne ewom ne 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 nyame nkaye nyame sise ne nyina edoso ye besrem se mu preach nyame asem nkyere ye mo nkyere pa mo ma ye nkyere firi awurade nkyɛn nkyere ye ti a ye benya nyankopɔn nkyɛn agina nye de bɛkɔ bonsam gem ahode ye ubeyeye ubesi dan no eye yesere mo nkyere kwan papa why mo nkyere kwan papa na nyankopɔn kasa wo dɔw anase wotie na asem di na ne bibia so de mana eniema we nyina wo de bɛka ye ho edimo ni kan fa no mpru yansa mesere mo na ye de ye peye bo papa no bɛba ye de wiase nyina mpobo ye bo papa no bɛba edimo mi antoto ya kwan ye mpanifo ye sua mo ye hwɛ mo ntoto mo akwan yie na ye nso ye ndi mo achi na nkoba se mo wayera na ye so yayera yese mo fa ye nse kwan nim na ye nko nyame hyira mo na onya mo kese bye bye.